Somebody or dog, ever or dogu. Yamin Slamu. Eye empasa so my hima. Yadasi. I do
Harvesters and I drew her a bet she Yadamo says some of the order Abebo or Domu, Yankopon, or Shramo.
na santi na etu aso no na ahene wa bini amo free bed your buy ya da mo nyina afi somebody odo abebo odo bu na nfosi akwa aba na drama so na etia no
anti age na kasa kyerɛ wo ɔsene deɛ wɔ 30 Ghana cedis nti brɛdo sumiruwa ɔde asesa ne maame nkonya yɛbɛgye yɛ nti yɛda ase nyankopɔn ɔnhyira wo deɛ ɔma heda ɛyɛ awotutufoɔ na ɛkasa kyerɛ wo yɛ ɔne sa amankwa wɔ ne ne yere ɔte 40 Ghana cedis nti ma heda so ne ntoa nnuanom nyinaa